Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amen. Kwam chedi ampo bosoro bo asase bo mu ne amanyina bo nipa da sani sa woseso. Wo de tumi ne ahode hye ne nsa se ne oba kyekyere asase so wo awurado be hyira so. Osoro be hyira nsa yi so. Na ne de be ya ya asomdwe. Osoro hyira so ye. Osoro hyira so. Asase ya nsa. Asase ya nsa. Ehum na ha. Monsani. Latama nsa o. Latama nsa. Aduana nsa. Oyoko nsa. Detu nsa. Agona nsa. Nton so mo nye bi no. Efra ba pa ne afra mu nyina. Latakwati nsa ni o. Pọnpọ nsa. Alemi nsa. Site nsa. Si asenta. Oboya obeje. Aya do akwase beje o. Alemi kofi beje. Obo asi beje. Site beje. Si asi beje. Pọnpọ. Wadawroma. Uje pe na do masuofra. Asuofra de ma bosompo abana. Bosompo abre. Bosompo abre. Bosompo abre beje nsa pe bi no. Yare frama na nananu na ahia. Amane na mamre kwanso no yentimi ndidi nyamo yentimi nhia wo mre kwa monka ye ho obeje nsapa ebi no na mo beka ye ho yesre nyansa ahoden nimdie tumi nhia mu aye hia benkuma na ahia aye Osabarima Asiedu Akuapem otoso abiesa ono ane ne mpanyin aye benkumpim na ahia yesre nkwatenten nyansa ahoden ema wo se wo de betena benkum no wo de ade benkum so no ahwe benkuman ama na ye ama na to Akuapem ama na to Ghana man yesre nhira wo yesre adom nyansa nimdie sabi ya hia ye obi fa e obi tan ye ka no nko anka se ne abenkumfo ye no wo ye ne bi sa no wontimi ye nti wo betoto obo de ato ye ntem de ntokọ basabasa beto ye ntem sa ni pa kono na sa de ne nko no so se ye tene nka na so obogwa na wo frɛ na obi sa no se lata na benkumfo nti na ohia ya na asem bi wo ho na mpanya aka kyerɛ se wo dan na ni kyerɛ pom a wo dan na ni a kyerɛ pom pomfo nsa kana ne se wo na ye na asomdwe abɔ manum ni pobusu afo de ya ne mu ban mo nsa kana mo na ne kyerɛ pom o Nananom achiame na maka bibi ache nananom. Sanya eye tituhene tituma ekane. Waso tiane se eye Ohene Wontumi aye na aye ni mu no. Se tituma Mankrado a ono anso esa ye yoro ema eye beku. Nana ekrais wo tonchina ba wo mreku an e sijaso no. Wa kan chinebu. Aba nsa asem ya se wo pasase. Wo be passe so ya this nyansem sabu wo be pa wa ni nyansa wa ho da se o problem tema no ati na wata sasati wo ka ba ma wo da me be ma ni enya bi aka wa watutu wa ni wo no sa wo be kuma e na wo tina le se bi be ti wa friendship Ohene Wontumi sabu tina wa ka go wo pa wa pa do pa e sa ne sa ba ba ko hwe no wa bu wa hu chiri o kra wa ka shmas na adaka baako won abokwa a isi mi awon bote kumana hane isi Nana Ohene Wontumi efira ne tuma tentim nti nana ehia na se nana tutuhene ende pani edna egwa egwa na nya achiame erikane nana principal wetien asopem awash nkuranshan so ode amayen de nas papa nia eka ho bia o ye nhihye ya ewo ho yauda ebe on the 4th de ne betumpem 5th bedi ne ho fro kakara Friday fida 6 nimpompon so nen ti 6 no na afei ye jaw no kwankura na nhihye wo ho nen dwumadi beba so wo Mankrado mpanyini ne ahimfi animbo gwabo ne de ebeba so wo Presbyterian for park na so ayam memene da kwasida ye asori enim se na oyobi a
odi akotin wo asori mu papa president asori mu men's fellowship kra panyin nti sada no ye kwasida no je di say men's fellowship for the president for be kom papa emi achi no na ni joda so no de abusua atrase na ntutu ipa bi ye wo no atoto na yetwa eyi ne so ti me dana na mase mami Nana TuTu Hene senen o se eya yawda eda ya nimu ya o kina ukudai ade chen yawda wode nana refi ekura de aba na yare safo no enya kwan ahyase asa no yare enti yawda no de mpem se be ya oman benya kwan na fida won atimi akọ won a wobekọ akọbọ ya ma no akọte waduru awsa no wanya kwan memene da ne mpompon so obeto aso sara kosi mmere a wode ne bekọ akura a enu achi ade chinkwasi de sane se no ya asore panyin no ya men fellowship nti no ebekọ asore fu bedu mu akoten na ni joda no won atranse apra fam na won atwa so kura nti hihye ya ewo ho ne ti nananom yensempa no shedding edusia breno apunade edusia gina wugina hayi ye ma unkwa nkotrase ye nana Ohene Wontumi ye ba boa me di hobio me ka se wo fa ngwan abi mra wo de aba nana udu gwan ba ko besen akọ tutu na uda kwa ye mpusu amanye kwa wawa ya abeka wa hanu be ya mani ndamase huna hamsani latamansa benkumansa ukwapamansa tire busu basu kwa busu Sanyo, anam kongwa munsani. Nanam penya amakonya mompen umsanyo, tutu mpanfo munsani. Erade tutu munsanyo. Mankrado of Asiedu unsanyo. O chiame okon enimpon unsani. O chiame amo unsanyo. Ankobia edi unsanyo. O chiame danso unsani. Ohimia nima unsani. Na ya de ne unsani. Nana madawro ma mu ye nua na yakan mu nyina na mu ye fra ba ko ane afra mu nyina. Nana no ma ye tutu awrade mpanyin nyina madawro ma mu amadi kan ko munsani o munsani. Mankrado akukasi unsani o unsani. Nana mankrado Wontumi unsani. Yewu nana no madawro ma se fra ba ko ane afra mu nyina. Yenti ayar fra ma ye mu amde hye amuja no achi aye nana Mankrado Ohene Wontumi no ye tutu Mankrado no anso ye Benkum Chiefs yo nanan mama ya sate ye na wiye yi se sebe okreso akwakoto nchina ba no okwe no wakotwa kokoniwa ne se anti mpanya atrase won susu ahihye bra wode besa ne yare no hwe ko obetwa kokoniwa na ani ya kuru na ma na wu wa ba be ka ye ho na de abuoman no ne se anti wore ba wo kura won sam ma national spentu ya yi mu pankan ya refre ahum na ham nsuwa ntare mbeje bi no tutu mpanyimfo ni titu na red man mbeje bi nom aya na no Ohene Wontumi wasi kwanso ore beba mo nchen ore bayi yesre nyansa yesre odo yesre brakoye yesre tumi nimdie sabi aya tumi a wadi sisi na mo tumi a sabi wadi buoman e mo man koso eno ne yesre ade amaye mpanyimfo na akayen nso ayedi achi atoman no eno ne yesro na no Ohene Wontumi na no Ohene Wontumi Osabarima no bejense ibinu odi kango gwatwatu adi kanfo wokọ bo amane pa sabi nyansa wom ni ayare kan se Ohene se yewuwu a wankasa kwakwada asumdwem sabi se wankasa wonkrabia Ohene kwada asumdwem Ohene eya wonkrabia kona kwada asumdwem na mo eya wonkrabia na se sabi wohuta anasa wohi wonkwa no ma wodi ye ana yobi tan sabia yobi yaw ana watu hu kwan ama na abasa na enne abane se enne nwatwa kobre ni kuntunkunu atwa hia de a Ohene wudu akoto mpanyin bon amane
saa nipa ko no bɔne a woyɛ no na wamfrɛ wo na wansama wo na wameyi wa no na sɛbe ɔyɛ wo sɛ ne awoti saa nipa ko no ma wɔmfrɛ no so ɔdu pɔ kasim na so ɔdi bima ɔnsamra wɛndi bima adwembɔne a onyae na ɔde yɛ sɛ ne awayɛ no ɔno so ɔnka mpanyimpo mo ne yɛnte no nka yo